We don't need soldier. We are in democracy. We need democracy. Africa, the whole Africa, we need democracy. Soldiers, we need this soldier. We don't want this one is a Kalibuli. It's not right. So now we need our president to come back in his seat, because what these soldiers did is kidnapping. It's not cool. So we need our president. We need Bazoum. We need Bazoum. Na yɛda so wɔ saa nsɛnsɛm no mu kyidɔm hene yɛ wɔwɔ ne gyama mu nka Ghana ha se ɛmaame akɔso afiri mu ɔpale ɔno nso agye bum abɛpie mu wɔ Ghana ha se yɛfrɛ no Jibo Dawuda na ɛbrɛ a wɔbɛduru Ghana ha se ɔne nsɛmtwerɛfoɔ di nkɔmmɔ ɔno nso aka nsɛm pii. Il n'y a pas de Premier ministre, il n'y a pas de nouveau cabinet, tout ça est nul et de nul effet. Le président Mohamed Bazoum est le président de la République du Niger et le seul président de la République du Niger reconnu par... le président de la République va très bien, il a le moral très haut et il est prêt à se battre pour la démocratie, pour la liberté, pour la justice au Niger. Donc le président de la République va très bien, il a le moral très très haut. Certes, les conditions de vie sont déplorables parce que depuis l'événement du 26 juillet, la junte a mis tout en œuvre pour le démoraliser, pour le faire ramener à un état réduit, mais c'est sans compter sur sa force morale. Sur ça, ce que je veux vous dire, d'abord, sachez que dans des situations comme ça, c'est toujours le populisme qui prend le dessus sur tout ce qui est rationnel. Donc, Abusia wei Jibo Dawuda wono na wodi wani kyerɛ mu ɛwɔ ne gyama mu a wɔyɛ chief of staff na nasɛm a wɔka nyinaa no tietia French no kan ti ma me kyerɛkyerɛ mu kakra nkyerɛ wai nasɛm a wɔka nyinaa no sɛ wohwɛ sɛ deɛ asrafoɔ empo ne wɔne a na wɔbɛn mampani no pɛɛ atimi akeka wɔn ho wɔ saa ne gye hɔ na adeɛ sɛ ɛha adwen yie paa ne sa yɛ nti ɔmo hwɛ na ɔmo nyinaa hwɛ kwampa ɔmo betumi afa so a yɛde ensam no bɛkɔ ne gye ne atimi ahwɛ na asomdue nso atimi adi hene wɔkyerɛ sɛ sadeɛ ekɔ wɔ asenso etu saa na mo no adeɛ sɛ ebetumi aboa ama nneɛma nyinaa nso atumi akɔ so wei yɛwura Jibo Dawuda wɔn na echi so staff ɛwɔ ne gye ya ɔbɛpie mu wɔ Ghana ha ɔne nsɛmtwerɛfoɔ adi nkɔmɔ yɛda so wɔ saa nsɛnsɛm no ma yɛnuanom Sompa 90.7 ɛna no padeɛ kyɛ bi adwumadie no so no yɛwura ɔwɔ ahene champion tena gwa mu no ɛna wɔne Charles Asamoah Mela ɔyɛ obi a onim de ɛwɔ bambo mu ɛna obusa ewura Charles Mela sɛ Charles baabi yɛbɛduru ekɔ wasempanifoɔ akwanhyia mu yɛakyerɛ sɛ ade no deɛ ɛnya yɛ kakwa na wɔsɛ yɛkɔ ne ɛkɔboa yɛnuanom ne gyefoɔ bambo afam ne adeɛ woyɛ obi a wonim de wɔ bambo mu wadwene ne sɛ deɛ ɔmekɔkɔɛ ne pɔtee no ɛbɛgyina instructions a ekɔ wasempanifoɔ ɛde bɛ wɔn no ɔmɛmo ɔmo step by step guide on the more operating procedure so adwuma for now no yɛntumi enter because ɛkɔ any tactics here yɛde give me desire there critical infrastructure I know you are dams ne ahodoɔ ne nneɛma ɛkeka ho but this very one here ɛnam sɛ ɔmo pɛ sɛ ɔmaa no everything into democracy you know they may target cool leaders ɛne ɔmo base they may we are not sure for now you see an ntumi ɛnkyerɛ unless say in some instances it didn't protect critical infrastructure instance we saw target cool leaders in base instance go on so protect in addition to the protection of critical infrastructure no it's really there to see an intimate who confirm say ECOWAS anamoto no ebi no mo ankasa akọ na minni so say omi de betu twa say ye police and ye police unless the actual operation as at 90.7 FM omo adipoti a omo eye wei yɛwura Charles Asamoah Mela obi a onim de ɛwɔ bambo animu nso afɛ yɛmfa no nso na yɛnkɔ abato mu yɛmaame Jen Mensa ɛne ne dɔm ɛkyerɛ sɛ mensiri abato no baba bɛba so na no aka ho bi amakyerɛ sɛ ɔmo ne nsɛmtwerɛfoɔ adi nkɔmɔ kyerɛkyerɛ nsɛm baako mmienu mmiɛnsa bi mu ɛde akyerɛ nsɛmtwerɛfoɔ akyerɛ baabi a ɛne ɛkwan yɛn bɛfa so a abato ne hyehyɛ ne adeɛ nyinaa nso ebetumi akɔ so na yankasa wonim sɛ Ghana ha sɛ kɔbase bi a yɛto aba ne mu nsɛm a MPP ne NDC ya we sɛ yɛ we sɛ nyɛ we sɛ no we sɛ dabi umpɛ mu wiam ne adeɛ no wakeka kan nsɛm no saa na yɛ wetere sam ɛna no pɛi ɛbra
na adeɛ kyɛ bi adwumadie no ɛkɔ so ɛwɔ Sompa 93.1 FM so no ɛne ne pani kwankyerɛfo a wɔhwɛ akyire sɛ abatoɔ ɛne ne ntotoyɛ mu ɛwɔ ND Sabanyo kurom yɛwura Daniel Amate edi nkɔmɔ ana yɛbusa ne sɛ Jen Mensa ɛne ne dɔm yisi no akasa o sɛ deɛ ɛbɛba so ne wɔ sɛ yɛ asɛm a yɛka ne saa no wɔho wodwiri baabia nsisi so ɛkyerɛ sɛ yisi no ɛde ato dwa sɛ ampa Mansiri no ombeto aba o mansiri ye nkwankwa no makyere mu se nkwanza north ene nkwanza south de entimi emma so enam enema ba ku mienu miensa bi a eye mentem ho ase bere asi ye e ba ye nti no ene wo se hwe wo de tie de ekos wo de wa te waso ne tie ntasem a ma me ne dom kan eni hwe he 135,061 which say the voter population is even more than the actual population. My brother, how can this be accurate? The voter population is 50,937 more than the actual population. How can somebody say that this figure is correct? Pick a place like Kole Kote, that is Osu, where we have Honorable Senator as the head. The voter population is 97,234. The actual population is 68,633. 28,000 less than the voter population. How can this be accurate? And Yisi said is basing his projection on this. We are calling on Yisi to go back to the drawing board and come up again. We believe that this exercise can be done at the electoral area. We have 6,272 electoral areas. We can do this registration in electoral area, and instead of spending 3 weeks, we can even do this thing under 1 week. Well, we believe that the Yisi will see reasons. You see, when the Yisi tried to change the CI, we told the Yisi that, listen, it will be in your own interest. The law says that registration should be accessible. In fact, the very law the EC is using for this registration, Regulation 22A, 22B, says that registration should be accessible to prospective African. What it means is that any African who want to register should not suffer to get to the registration center. I mean, we just returned from Kumewu by-election and Asi North by-election. My brother, if you follow Kumewu by-election, the district office of Kumewu is in Kumewu itself. But there are areas it will take you more than 3 hours to drive to the district capital. We just returned from Asin North. Asin North, the district capital is Asin Beku. There are community, it will take you 2 hours to get to Asin Beku. The EC is talking about Ghana card and passport. Now they have agreed to the voucher system. A proposal that we made to them more than a year ago. If the EC has accepted that proposal, we wouldn't have had this 3-year backlog. The EC said they want to cure passing of people to the registration center. My brother, I can tell you that prospective assembly members and city assembly members will be forced to look for vehicles and bus people to the community. But look at those who will not be fortunate to be bused. Say, who need passport? Now who need Ghana card? Now who here who family need pabi our register say uncle Jinamuma will say we are Ghanaian. You have to pay for the lorry fare of that person. No one. You need 2 people to go with you to the district capital. 2 hours. You have to take car. Don't forget that it doesn't mean say because we show projection if you divide the projection even by their own projection, if you divide it by the number of districts we have and you divide the number by 21 days, averagely Yisi is expecting to register more than 200 people in a day. I can tell you, sir, you have to take care of the people who are going to vote for you. So the Yisi should go back to the drawing board and come back and let the next have their peace. Daniel Amate eyopani a wohwe akire se abato ene ho nkomodie edema NDC abanyoko ne nsam o de man sam trofo eno no ye koyanim na yakoye nuanom Sompa 98.9 FM honom wo mo ne Dr. Nsia Asare adinkomo ne nyina no eye agenda 111 project bi a ekoso ewo Sunwane West eno ode atodwa akire mu se contractor ya wo ye adwuma ewo site honom onye ne ten aban na famu de bi a wo so ye de boasa project ekoso no aban na ye me ya dom na se bia project no omutimi wi a empa be se wo ha ene befa ya na 111 na ya na ye wo multiple contractors nti ye wo 3 contractors e ba 2 of them no e ya de pa. Unfortunately the lead contractor no pace of work in a bit slow but in himself capacity
Intina kasa den kyerɛ no nti yɛbɛkasa yɛkɔ obo ho na oni capacity wanyade na ba we yɛ push no nti yɛtwɛn ne abɛhwɛ in about 4 weeks time to see say nneɛma wayɛ so wanyi ne yie di a na oguso a ne ama wo ɛgya akwan na akɔ because adwuma no yɛpɛsɛ ntentem na nipa no ɛwɔ Sunyane West ne nya ho mfaso to obi etwintwan na emu a yɛma nipa ko ntwintwan na emu to ohun ya ene na kasa seriously onye contractor ontimi nya adwuma no or capacity no so very good capacity to do the job. The reason why we don't know initially na nkofo fi say intimi nya adwuma no na yintimi ntua ka ne ma but it is not the case inti ene na kasa tini your head afa nsuo ma yɛkɔhwɛ ya ka no yɛ no a very simple issue also yɛ one say odi omuye nipa ha no double na pa within 4 weeks we catch up the yehunu say baby e be ko bia omo aye slow kakra no obase obekɔ 2 weeks time no na omo yɛ adwuma kidigidi adwuma we o ya na etua waka odi o se na omo ya na omo bia omo dada go so ye etua waka ne nyina se this hunu se ne nyina nya no kra timeti maka kyerɛ obi a da etua waka ne ma odi ba ne etua waka wanfa se ticket ama entua waka enye se other works na o twɛn asa na etua waka ne sa na enti mili contractor no o ye contractor kese Dr. Anthony Nsia Asaro Yobia otu omampanefo ewo apomden ho ne anuanom Sompa 98.9 ya ewo Sunyane ene disa enkomoyin anwumere no nsia berem kase ne eguso ayede ma Sompa TV so na wani guso a wo hwe wote yenka Sompa 93.1 FM enu achi anuanom Sompa 98.9 enso ewo bono ena afeso ahafone ne mpotamu wo musu kura kase mu wo kwa nkranza ene tachima ne mpotamu so Sompa 90.7 wo musu so ekuram ye kwayanim na wona bo John ntemu fodwo sofo be de akira wo hwe enwuma sua ehun nsam so na wode atodwa ne nyina no eye bra na adwumade bi ekoso ewo sowutium na ho ena Pentecost University suaponum hodom no ena wode sansensem ogina atudwa pani no asem a wode mansam trofo ogina ene se wo ka kire suapo ahodo ya wo mamu kire se ebra so se ensa no titi dwumade bia no suapo ahodo mo hwe no mfa sa de suane bi entompete year 2035 no we asia fa na nyina no won behia nipa dodo over 85 million people a won no ensano dwuma ene enwuma won hwe afa won no engineering technology ene abel for one samsam na eno na say university sahodo etwa ye ho asia Ghana ha no won tumi esete eko sabe ye ko church ye command to courses bi ankran be wi krampo no won nya ho adwuma enya na ye mo awo enti no ye nsua le Pentecost University aye enye hwesofa emma other institutions say ye mountain new programs are anya programs are abefu kwanso no ebeboa oman no ebeboa emrante ne mabawa won esua sa course no ede nimdie so ku bi bema wa factories industries companies Ghana ha we asafa na nyina mporo ebetu America ababefa won na won so mpo atumi asese fidie anase won so mpo betumpo ahye bibia ase a won ko hia so bi na befa wo madwuma enti no ye nyina no ye ma ye focus no enhwe STEM hono ano ne tumi boa eno dɔɔso akɔsen humanity na ɛna boa mo man no epeja enti no ye sa universities a wodo nyina nkran sɛ ye me ni enko STEM ne ho na no ɛna bɛboa o man no das osofo abedi ekire ya ohwe aguma sua ehun nsam so yewura John ntemu fodwo na yete ne kana ne kura mu kura no wugya so gyina mu ewo suapon ma wura Isaac Kuma yeboa Pentecost suapon mu no se emfidie hunu mu na kwa ne ho keka ho engineering department no na ye panipa ya wudie ne mu ne nsam a wode masam twefo ni butaye da edumadie hu ne se yenim se ewiase esisa ntentem na ye ka se ewiase esisa ntentem a ye pa che se nyansabodi nimdie a bawo ewiase mu muvu anase timeko sibia ye manufacture enema aye friend wo mabo focus mu industry 4.0 or 4.5 no ye fufuro a eba aye bi 4.0 echi but Ghana yentimi internase emasa di empire hu nti ya hihye enema nkofo betimi aba Pentecost University aba besua na you introduce courses enum, that's 5 engineering programs
Apostle Kasem no your friend is a Bachelor of Engineering in Electricals and ene ya etwagu ye yi sa wokọ Pentecost suapon no mu a opani ba bia ye sua mfidie ho ade no wona ye sahene ya wodi omanim ni din ene ye wura Isaac Kuma ye boa ye kwanim na ye gyina mu wo Asante Mantamase Kumase Metropolitan Assembly mpanifo ena kasa omo kyerɛ sɛ kasa kɛse ni bi wo hɔ no mu eba kuru mu a bo wane sɛ abegyina obi store anim na agye adum pampa so ne Bantama market no ne Swami runabout konfa no che hono ne ba bia aboso no lalai ebi maso biem betwam kura ene sai omode nhyehyɛ ya aba ya nyame ya adom a adwoada ya idi anim yi sa Awurade wiase obo yes wansɛ ne nko ade a saa mra no mbehwɛ ama na ya adwuma biti na ye ka Kumase Metropolitan Assembly ho asɛm no yentimi nka akoye akobadie no na yenya yewura Randy Wilson ewo hɔ na ena no paade a chebe adwumadie no so no ye ne yewura Randy Wilson e din komo ene yebusa ne se edie ne wiase kora hwe animu na den na mopesam katere Ghana fo ene asa na nyina yeah, transport department okay, and yes, final authority. It is some issues via a fine and then the mayor auto invite 2 o'clock or that's nothing. Now will be a issue what to make in Obiano or but Kakra make me I can't and say a walk here and in Ramos offloading and you say we are offloading for a crew city and upon 9 a day could see a university. Now we and asset and yet nena da emray cargo vehicles and shop owners in dada enforcement team not a car can see the air of Lodi edum inside omocheno and omopam emra the dada and yet asset and then there can say it's a letter near final warning if we say warning about several times I was say the but now enforcement no go kakra na say ya na ye e wo de fa ba bi wo edum no mu a obeke no the rate for fluid omonoma ho during the day ya na eso eti ma traffic kakra congestion kakra eba ewokum na yin na so ye ka your first Kumase transport reorganization in our in terms of congestion about a now ceremony a for there are more than 70% taxes and I say yes almost to see and no I won't not be sure so will be Sammy and I said Emrana a walk at them, Yabeshe Amana, punishment room and latest punishment in it, and now say special exercise in Ubia, other committee Mubian, cargo vehicle between 600 and 1,500. And yes, you cannot per se, and I yet here before. Then Mumso, you probably say, the Mekako party or baby in the 7th market near 1,005 years. As money in a fair, I mean, in January, me for Paco or whom it's supposed to serve as deterrent. Say Emma opinion. Can't say Ezika any Amakiemi. Oko KMA akobadi ho nsansam ne fa ye wo KMA no ono na edi anim se osahene ne din ene Randy Wilson na ne no amu no so no yamana nso ho no mo a ye National Chadema Ghana Holy Drivers Association yewura ya owusu din komo me busa ne se omo so eka ne sen my no problem I want to say, Brady in Mishapa, said Beya, Sebi, Nakadia, yet the Becano, Yana, Eddie. Mikura, Danumi Bisa question you over. Nearby, Emma Kurumuno, and the Yasamo. If he said, Yea, Yadabuko, a my mime to Ukwa, Ukobokina, Niger, Mali, Nina Samrawi, Eddie, and Kanye, Mrafu from my Namum Womono, before Mayor Samrano, more packing places, Bia, Kano, set or bar, a sword packing, or packing Vienna Tam, no swan. Wakurum no Queen Norma. It's O Cacasiano Crampon, Ura Crum Sabri Curano, said one Casanyope, Tankitua, and as a nipa, send your Mubuki Kawan, Okano, Necasienti, Ukusiwo, Babia, a bit my Sizi, baby bibri. It's a Samono Lankayina, who can be Ashamrana, Abuayina, and Kanyabone. If you say, what the kind of Bako, Memphis said, Memeti Kumasia, Ebi Obisu free, Bokina, Neba, be you, Noma Ukurum, Bokina, no, Wabudruano, Media.
me wo ba bia meti o e bia meti me de ka na kosi manim no no a wo ba no o de ka na be pake he akopem sa abri enti ada no me bisa question say de mu kana nkanye bone nanso ka no ba hifa no be pake ansa na mbre na so ansa na wa be yi no ma no enti ho ni me burden enti sa sabi wankasa kurana sa uduru bebi na se ahokyere ba so a wankasa wo manage even atoye ka akase fo no normally ade chi a yempe kurom ko because ye ka no yusum frama nti frama no so tekura anything can happen nti se go slow wo ma ya nti hi na wo be pake akoduru sa bre na ye ka ho asem no se sabi bra be yi wo no ma wo kurom no ma no fa na wo fa ye sa wo di bre wo se wo se wo be gina akire ahinkro na no ma wo da ko yi anka wo de wo ni problem o ahinkro no kura na wo be gina no fine no be pake na no ma wo da so aba be yi no ma no ni ye problem no eti mrane de ye hye na ye hye wia sebi enne ka kese wo gina kwa ho sisi a e ba ba chew eti fine na wo mpake ni ye problem ade a din na ye ene ya etwagu ye eye opani a eja wo mo so a wo mo ho asem abai ene wo mo so te wo mo ntem ho no nana ya owusu wono na ye national chedema Ghana Holy Drivers Association na ensam no yenso so ye ne die kire hwese nyame ya adom adwoada eden ena be firi mu aba marase bedwane de ma ade se ye wo Ketu South wanabo jifa abla gomashi ona ekasai na sema wo ka nyina etrese ewiase ewoyi sede nyankopon bo ne soro na sase no wono ananim ade a wode ye nipadua no na ye nyina ye nim sese wo ba ebu ne nsa na ekoduru ba bi a wo firi ne nkosu ato no mu a ya ne nsa buo no na agyae na je o kɔ ne mere wabomu ano no ene ya ne fere se monopause no na wo se Ghana fo wo su ene ban bi ho no mu a se ebia wo ba bi ekɔ nanim kakra e wo mfie mu na ebia wo mu ne nsa bia mu a na ye de nsa etretre ne so ma me no na wo kira wo ho ye ba ye ne posodo so sa na eyade se ha dwenti enyai sa su ne ban ya da na de no wo de sa asem nyina tudwa e wo Ghana mara se badwa mu. At least not on the scale we see women taken. In addition, the process is not as debilitating in men because the implicated hormones in men affect a limited set of functions. On the other hand, in women, the implicated hormone, estrogen, contributes to the proper function of an unparalleled number of organs, hormones, and physiological processes, all of which are affected during the menopause transition. Mr. Speaker, aside public mockery and humiliation of menopausal women, women also endure such blame and humiliation on a daily basis privately. Some concerns of women are brushed off and categorized as emanating from a person suffering from menopause for which attention should not be paid. As a result, society fails to make the necessary provisions to support women during this stage of their lives. Mr. Speaker, along with menstruation, menopause has frequently been exploited as a punch of jokes and as a means of degrading and humiliating women. Although physiological changes that most women go through, or because of the changes that women go through, fortunately or unfortunately, they can have unpleasant side effects on women who are known to be the bearers of and those who rock the cradle of our very existence. Typically, because of menopause, a woman may experience hot flashes, getting warm in the face, neck or chest, night sweats, mood swings, irregular periods, decreased fertility, sleep disturbance, changes in metabolism, increased abdominal fat. Yamame abena gomashi ena yetenika yamara sebedwane ade ma de se ya ewo Ketu South en samua wode atudwa no eno no bibia ni ena ye kɔ na babia ni aye kɔyi na nanom ahemfo ye wo ho kasa kire se Ashanti Gold Corporation na afen so Mention Gold ye wo bibia ni honom no adwumafo mu no omu mu pani bi o wiase omu mu atire se eyade se hadwen ye nyina ye nim se bia foma gudie etuo adwumakuo bi kɔ ba bia ye omra ene nseseye ne niema ene kwan ya wo fa so a otimi ye wadwuma na nana ayima ngo a ya wono ena wode wani tem ewo bebia ni a wo ye wo hene ewo ho
na sabo de man sam twofo nyina kyerɛ sɛ wɔdwa dwumako no ho kora wɔnte ase me ko sɛ me ko hwɛ ade wɔ abofrim de dura yɛ dwi hada time sai a yɛsɛ man so sɛ ɔmo de ɛkwan ɛba bɛto ha na sɛ ɔmo twa shortcut na ɛkwan na ɔmo ka sɛ ɔmo bɛyi afa bɛsinsuom ebi akosi line so gwata ne ade no ɔmo yi sika na wɔfɔ mo no wia kyɛ sɛ ɔmo kɔ resettlement no so mo ne business agreement sɛ mo bɛsi mantiase ɛnura me frɛ man so panyimfo no the firm lawyer man ka kyerɛ ɔmo sɛ project no de ɛma so ne ɛma so kyina ɛsɛ sɛ mo hwɛ machi a kwae pɔ na wɔ hɔ no ni nyina ka soneɛ no we call it heritage site or sacred grove asoneɛ akroya hɔ na nakoma hyɛ abosom nyina bɛyɛ hasa ni nyina ha na ɛwɔ we kro mo dwiri ha no ɔsɔ mba fie bɛka ho asɛm amamre ne amanneɛ kwan so ɔmo ni sɛ tumi kro we dabia bɛka kyerɛ mo sɛ ɛnya asono mienu na koyɛ na bɛda ne kro nipa bi asefo abusua bi ɛna ɔkyikyiri kro no ɛdi kro na nampan na mo bɛyɛ adeɛ mpa bi na mo yɛ ɛnyɛ yie na nyɛ kyai sim sɛ asante good they have no respect for Bibiani, they have no respect for tradition, and they have no respect for custom, let alone the laws of the country. The law says say ube tusika koko ha reset the community no yameda pai the TV atoyen tomami asem. Let's go by the ethics of the game. If they are indeed minded say ube tusika koko ha omu set the community no asan ho atome this is bungalow anya government property anya Asante gold property and anya mining property o eye o minor japade a broni kokko asie ja be de dada ti se mobubu no mamba hwa dan samampo amanya nti se bako high dan 2 billion and dey ma MC no na spa hwa na betu aka no eti animani ya me sha omo me ko kiro ma sase busumi sia omo si DC bongro ni si so abusua wei eye babia ne hene nana ayima nko a kodom ya otosome no na wamana nso ho a chairman adema resettlement negotiation committee yewura Maxwell Nkrumah so asem a wode man samtwofo ni menzin for sebe impreduasa omafa kuro ni se kuro no sebe eye omode ya no omafa kuro ndi ahye obotom de edikan ene kwan a omode kuro no efa so omaboye soldiers aboye ye wo bibiara e wo ye phone so ye wo evidence ye wo nsam bebre e wo ye phone so sebe de edikan ene se ye number bi kura mpo na se ye kofa sebe omo bola ho mpo omo kye no omo boye hwe ekwan a omo eyi kwan no e de ababa tu hanom omo ne kuro no megina akase omo ne kuro no enwene ho omo mbo kuro no obi biara amane omo mfre obi biara se omo beyi kwan bi e de ababa tuwa se ye hwe ba bi a ekuro ne kwan eda ansa na ababa si highway ni mu a na ba bi omo yi kwan na ese wani ye wi a medemo be ko ho na makwa akɔhwɛ enu more than 5 meters na se car kase bi firi kuro no mu epie na ba bi a mo so mo be yi mo kwan eba be si highway no mu no se sebe the Minister of Highway, we appeal to the Minister of Highway omla no me azame with this ekwan a sebe menzi company no omuyi ede afa enu more than 5 to 10 meters na sebe meme kura me car kase bi na se me betwa kwan aba be si highway no mu na so obesu firi sa kwan na omo ba be yi no di ade na hwe baba be si abusia adehye ye wo babia ni ani apre na chairman adema resettlement negotiation committee yewura Maxwell Nkrumah ana yetene nkana na tawaso ne ti adehye no nso nsem wokan wede kese pa eda ekruiso samansi no andwiri kue ho kete yenim babia samansi we free abaya timi am soldiers omde yere ade se ene ya esi god eda ka kwa mu ti no ye yi kwan de atoba fufuro mewa wo ne ekroma no akase utu ye de akọ ba untu ye enso osisa kwan no no anya kwa to god now de akọ eti nana akufo so ho ha ontwe ni me ba bi ni mai ni asu ya ho kire ye blessing ekoso no ukotwa mu fa mighty for ball akra ukọ wa fom no ya ti wa ni ebo how to bless ya evidence blessing in foot we solid no o ya le na ko government hospital ya bi say o free you can so free ta ya ti kola straight do ko e je say ya le I want to say see anya ketua enti na na kufu ado o so o wa o twere ni me ba bi ni mai ni asu e kaga na fo wa ya to madam asadi na dede wo sa
Emma, I'm Aduma, and Kaya na Bobu Ebu dying now. That was the Benya accident. If you want to have a tongue, a hot pen, they say cars have a baby in Abashim. And Ombasa Mama Kwaba. This Adana, Omoda Abatia, a crown of the Abatia, and Yanomo Ayabakwa, and ye and ye slept. Says some floor channels for power water. One was out there with floor tower. One was any collab. One more shoe and you cry, and I'm saying, Adese ya ewo babia ni na akasai ye ka wosa nwumere no nsia brem kase ne ne Sompa TV so na uguso ya wo hwe ne wote ye nka Sompa 93.1 FM wasante mantam Sompa 93.1 FM e wasante mantam Sompa 98.9 enso e wo bono na afenso hafo ne mpotam babia wo mososo ekudam Sompa 90.7 ekwenya akone ne dom soso kudam e wo nkranza ene tachiman ene ne mpotamu ye kwenya ne mu e wo ensam foforo emu na ye giramu e wo University of Education Uniba na ye ginami abusua se wo kosuapon no mu a ye wo suapon ne fa ya wo kirade a ehwe nipa adwene mu hunu adwene nkan ehu de wo nipa adwene de nipa susu ene de e beba nipa adwene sabia bibi na ato obi na yentunofo safa honopani ya wodie ne mu eye Dr. Paul Kwabena Anan Bedu Ado wono na kasa ne wo se he ewiase na ye wo no ho wobi wo ho no mu a se ebia bibi ato obi na ye de nipa na bre no no wo he na nimu din wo se wo fire he wo se ye frame maame ya Grace uko school wo he wo se mi ko Christian service ye wo se ye nya ho ko ade cha na waba ombe ye wo sa wo fire he wo se frame yima wo fire he na aka wo he black ye nya ho wo fire he was me free a tifido mantamu ye fra was saying James Akorogratia Akrobera was a brako a chano aba one by ye was sa no was nanti bibi pa ya ye wo bia ya pe wo bidia ma wo se tunufono na kasamu yimu me free ha me si ha me fa he we dia men pa wo asem hu hia ye ntie nan ye be ya ye be mo hu se ade wo ye councilor na wo bo bia eni se wo ye enyimu anam papa mu obi obebe bia ohia monti na waba eye se sebi oya santini oye fantini na mzemre mpe fantefo asem mboa no enu nti na ye sade na ye emma department no nko a ye pese eye ade a university no so ebefa na say ye to da bakusi ho say ene ye multicultural day obehu no obi aba ye a wo hye wo traditional wear departments nso aka wo university e pese ka say they are ye say aduane kakra obi anya bi make sure say from ebusia bia wa Ghana ha bia o ma friends region ana krobia typical aduane a omo ye ana ade a wo pese obi a on fi ho no obehu dachi ama nipa ko na ben wate wase nti ono okasa se be me kaki ba me free apa me fantini so me kaki pa na me free na ye eye what you say nti se keka bomu sa nti university no so ebe ma department ni nyina ye wi ye de for national ade ye ne ketua wo de my 2 3 4 years you bati san kan bomu ne ba ye be to aba na bibi sa me nka se o de hipa no wo betima ye adwuma no nti se wo betima ye adwuma no de a ene enye bebi a wo fi ne hia ade a wo betima ye mmoa wo de boa man no nti ya ye ne ya static etwa but that is the aim ya ade a ye butan ai wo enim se ebeye bebre no bi ati ase ebio university bia enya Dr. Paul Kwabena ana yete nkan University of Education Unipa suaponum na otene dwuma ne fa ya ekyerɛkyerɛ afutuo ne de hwɛ nipa adwenem yɛmmoa nipa adwene no na ebra bibia wɔ namu no omfiri mu no na ne kurakura mukura no akyerɛkyerɛ fo mpanifo ne bia ɛgwɔ saa ɛfa hɔ ɛwɔ suapon mu ebete sɛ Dr. Teresa Entry and first Dr. Patricia Mausi Amos omosene sɛ for kasae sɛnea akɔmfohyɛ adɔɔso ɛwɔ Ghana ha no yɛsrɛ obi biara
asɛm bi hyɛ wo so a ɛntena hɔ ɛma asɛm no nhyɛ wo so ɛwɔ sɛ wotumi nya akokoduro bi na wotu anamɔn mpo sɛ nyɛ council hɔ koraa na wobɛkɔ a nya obi a wogye ne di a trusted friend na wotu ho anamɔn ɛma no ndidi wo mu nkyɛ ɛma wo mmɛyɛ w'adwene koraa sɛ woba abɛhyɛ wo ho akɔmfo nti biribiara ni a ne obi na bɔ namane sɛ biribi ɛna ɛto kyima ɛwɔ w'adwene mu a ɛntena hɔ ma ɛnkɔ nea ɛnyɛ anaa wowɔ obi na sɛ biribi ɛha na yɛsrɛ wo sɛ quickly no kɔ councillors wɔ no ɔmbɛboa yɛayɛ nti yɛsrɛ ghanafoɔ sɛ wonim sɛ nneɛma bi ɛnkɔ so ɛyie wɔ w'adwene mu a ɛntena hɔ ma adeɛ no ɛnkɔ baabi a ɛnyɛ ɛno ane sɛ wobɛhwɛ councillors ɛgyina kwan nti nea mɛka ne sɛ yɛ a yɛwɔ Accra ɛne Ashanti region Accra sɛ even sɛ problem bi wɔ hɔ no mu a University of Ghana ɛwɔ counselling center wɔ hɔ Central region yɛwɔ University of Cape Coast yɛwɔ Abusia wei ɛyɛ ɛmaa mmienu a wasua adeɛ kɔ anim dodi kan yɛ Dr. Teresa Entry ɛna afei nso Dr. Patricia Mausi Amos wɔn na wote sɛ wɔn de afutuo ɛma ewiase nyinaa yi ekuo bi ɛnɛ ɛde dwumadie bi etintim so na ne nyinaa no ɛkɔ so ɛwɔ Sunwane na ne nyinaa no ɛyɛ sɛ ɛkwan pa a yɛbɛfa so a yɛbɛtumi aboa ɛmaa ahoɔden afam sɛmpo adwuma bi kwa na ɔbaa hyase a adwen nyansa sika afam na atumi aboa ekuo no ɛde one heve Ghana na one heve Ghana yi ɔmo yɛ kuo ɔmo nhyɛ aban aseɛ na ɔmo ne National Entrepreneurship and Innovation Program aka bɔ mu na ɔmo boa mmaa ɛwɔ saa ɛkwan no so nɛnɛ ani nipa bebree ɛna ba adwumadie no ase mmaa ya efiri akyirikyirikyirikyirikyiri bi fira hafo mantam no mu Doma East Doma Central Wanchi Sunwane East ne Sunwane West ɛne afei so adesuafo bi yɛwɔ Sunwane Academy Senior High School nyinaa wɔto nsa ɛde frɛ wɔ mo na bira na ɔkasa ɛwɔ dwumadie no ase no panim pa ɛkɔfa rade ma one heve Ghana ɛna ɔkyerɛ sɛ ampa asɛm wei deɛ ɛho hia ntakyerɛmu wei nso no wɔsi yɛkyerɛkyerɛ mu yie na wɔsi wɔteɛ mu na wiase ne Ghanafoɔ nyinaa te ne nka Janat isifo asɛm ne ejuma yɛdie nyinaa ne sɛ yɛboa support ɛma mpuntu nti sɛ woyɛ ɔba babunu na wode bibi asi wani so botaeɛ bi asi wani so sɛ wopɛ sɛ wo start a business na wotu mpɔn wɔ business na woyɛ nim wokɔ school na wode career bi asi wani so sɛ wopɛ sɛ saa career no ɛtumi ma wotu mpɔn wɔ abrabɔ mu a One Hive Ghana ɛma wo saa support no ɛma watu mpɔn wɔ dwuma a wodi nyinaa mu Women in Business Accelerator Program. Sa program di yenya support every National Entrepreneurship and Innovation Program. Support ni bi free World Bank and afi Ministry of Finance ewo Ghana ha. Omo na so ya sisi yakasa accelerator program a program a yede ma omo a omo ye business dada. Ema sa businesses no etumi grow ejina ne na so na afi so no otumi scale up eco global landscape ni. Enti no sa accelerator program ya tuni di Women in Business Accelerator program no emu no ye be support a man with tailored business development training programs afi so ye be san so support omo with funding ebeboa omo ska ye de be she business ni matumi ama omo tumi edi omo dwuma yiye afi so ye be mo business equipment dwuma die bebre wo ho ebi ti so obi pamade obi pamade a obehia machine no de be pamade machine kura ne susu gugu eti ye be hwe ne a ebeboa mo business no ne ato sa tools na so e de support omo afi ye be mo mentorship obi a oye business bia no wohia obi a woye experience in sa business na woye no na ono amount tie amount chira ebeboa mo atimi atumpon we your friend no Janat Isifo One Hive Ghana ono ena woye panimpa de masa ekui eyeku a enhye abayase ye koye nimu ewo ensamfoforom papa yi oyobi a adoye de ofa no kwakra wo ya adoye me ka se oho wo ya ye de oni hode wo san eye amonyoni na dunkura ye wo bosome frɛ ho mansene mu wa santemantamu ɛhɔ ana ofiri ne din ene Peter Ajay Ajiman obodemrane PA ene ye wonya bono PA say ni sika wona phone so nyina obeyi di amount opɛ fans papa wona na wona ye nua be ma Ebenezer wobuso ansa edin komo na o kyerɛ sɛ
wonam suku bi wo kochiri krom ya eye kochiri krom MA school se owuo apakwan ne owuo atwede bi wo ba bi a ebi nsire sa school no wo hunu bi da efiri se nyankopon ema ne be da ne na yamu a wo ne ba asase so no wo wu atwede bi ani ho akyɛ saa ne sayenti watoto ne bottom ama watam sika nye sika ketoa e de akoma saa mpanifo na nanom atena nkonye won potem ho se monye na suku ne tibia ne bobre mu no enye kochiri krom MA school no de enye ya hwe ya da bia ye be kase ya na montwan de ko ye te ho no betan se grim na kyeredi ebra na woni enua be ma beneza wo so ansa edi nkomo na watam sika nya sika ketoa 5,000 Ghana cedis akoyen siesie wo school mu ho no na semene ade ameye nya de foforo na minim se sena na ka se omo su frɛ be so frɛ on man esu frɛ me no nye konti kroku na esu frɛ me ade ameye bo school dance so bo school for a lot because school him school anka let's say bijana mo kasai school na page medru ne medru the school there who some de hu hia me ntwen anka some be ba na mo frɛ me gitumu na me dwene ho de me ma me dwene ho se meba na me hwɛ se me tu no makakra asana maba me hwɛ mankas maba asana me beboa ayi ko buso from constituency na me de ba koma so de ba se ba computers and se ba wifi sa about 71 communities no 75 communities no but me ama omanya 71 anya na omanya nso no ade de unkran se last year was from computers as a subject abom to so bi do who Ashanti region which say dua me dua ye no eso aba sabe obi wa kura se de enka onim computer but who ye no e say wa kurufo kura no wa bi ti wo mo to which say dua ba ye no eso aba na ba so be ko so man aso akọ animu aye networking na se fo say e say obi obi atumi kasa we kakra bi na your problem and so ye ho adwuma enso ebeba Ura Peter Ajimai we obi a wo ya manyoni na ofri dunkura ye no wo bosome frɛ ho mansenem wa asante mantamu ye nua be ma Ebeneza owuso ansa amana nso ho a wasan epem konanim ema wone wo hene ya wo kochiri krom na kochi ababio edinkomo ana wo kyerɛ sɛ onipa ya de a osaye yie mi school dan no asai emu nyina tutu ntimi hia moa ono nso hye me bɔ sɛ na nasɛm ade atomanimi me so de ma ho de betimi bia meye eye na dua yi owura pika agman aboa me 5,000 Ghana cedis sɛ me ne me mpanimfo mfa nkosiesie school dan no man kwada no enim sɛ oyɛ da bia ne nyame na dom na so pagya no kogina bia enim sɛ obɛyɛ ne eche sei amma me ne me mindful nti de me kan sɛ nyame nhyira no ade me kan sɛ nyame pagya no koduru gyina bia menim sɛ bɛboa nti ɔmanfo no mu ano ɛyɛ bosome fo delegate ɔmomo pika agman na ontimi mmra na ɔmedi MP no menim sɛ odi MP no a bosome fere ho yɛbɛfa yɛ ntoma papa ɛfra ɛwɔ anigyeem wei ɛyɛ nana kochiri ɛno no na ɔyɛ wɔ hene ɛwɔ kochiri krom yɛ no ɛwɔ bosome fere ho mansene mu ɛwɔ asante mantamu abusua yɛne mo na ɛkenkan kaseɛ no ɛnɛ yɛ fiada sɛ deɛ madwenkyerɛ no nyinaa yɛbɛyɛ ho adwuma mame yɛ Grace Adawroma obɛpia de ato TV no so na wahunu nsɛm a wotwerɛ bae no kwabena na me so makenkan ne bɔkɔ na yɛntimi nkenkan ne sɛ yɛ enwumakuo bi na afa ho ka ne sa yɛntie wɔ se yɛbɔ ɔma ba so na yɛkyerɛ ɔmo kyerɛ kwan na ɛmmoa bia yɛ wohia firi wɔ mo hɔ nso so no akɔ ama waboa wo ewia se yɛba yɛ yi adeɛ baako ɛha nipa adwen ɛyɛ yadeɛ ya ne sa yɛnti sɛ nwumere wote menka na odisie bi yare wa na wo yare anasa niema nkoyi na nsen wo wedeɛ no wa wo nyare wo nso a wo nte apɔ nhunu niema so yi a ɛyɛ 21st clinic na wasa wokɔ na de ntia wasa wokɔ 21st clinic ɛne sɛ yɛ no yɛ branches na ya to apete bɛ sɛ dunum ne akyire nyina no sɛ wokɔ ebi asunwane wokɔ tachiman wokɔ nkranza wokɔ gɔso wokɔ ɔboase wokɔ enkramantamu anasa bia wo kumase a sɛ bia wokɔ baabi baako abɛka sɛ haya efisɛ ade ɛwɔ ha no ɛnoa bi pɛpɛpɛ ne wɔ ha ɛna bere bia so akɔto doctor wɔ hɔ sɛ doctor asi nkonwa ya wɔgye wo nipa dua no ho adwuma na tie obi hɔ no wafa afuro enso nim so wafa afuro
obi wo hono mu a wa fa afuro pa o enso no so wa fa afuro obi nso wo hono mu a na afuro na wo befa no enema nkosua no to ne nkosua no ebehia be ma ne nkwamwa no enema bi aye foot bridge wo ho enti brane anyi saa foot bridge ne mfira wodie num na kwan no ntime nam ene mode bɔ ni abate pa dan na je sa wodam wo ne wanyem wo no scan bia ibetwa ma kama na ade ba ko a emama ne je 21st clinic ho no se ema na massage no gura te nyankoba nyankoba abode afewo na wo hwe na mapa 10 gram wa 10 gram kokko ayi ensama yi anim na ye massage wa wo se wotimi da ho se ya na wa famu ada ye massage wi na ye nwa ho se bra ya wi na besene ko kumase oboase enkran ba bia nkranza ne tachiman ye se 21st clinic ye na wiase nyina obi agya to mu se entire ye so wo sisi achi ho na efa wo to sa hwansi fam sei no mesrew ene ye fa no siatica no obi wo ha ye hene no otiti ye hene no otiti ye hene no otiti wo de titi titia na bete se te amoni so atew tutumirika na bra ahwan overseas ana ukokumase kumase a ahwan overseas wono mo a ye ben alpha radio oboase cancel court jansi hono mo a en cancel domi market ho sunwane nkranza tachiman babia free sisi a 21st clinic we are the sciatica expert 0540 311 311 0540 311 311 21st clinic sciatica expert eno na anwumrei ehene fa na wokọ mi wie kase ya no ye nyina no ye kwa achemu dan ntene de ye mo hwe yedim ye ba na ye bibi eye 21st clinic ewie ye no ano ana ogya mu se no na me hwe ye ne te se eye 3A herbal center so na asomu yi o mo se mo ka nyina eye se sisi yade a wo tiemu awurade mawuo Jesus mawuo ebekọ wate ebekọ wunsu biem ene nkwaje aba wo fie koko no bekọ betu ase wate koko na fifiri wo nipadua no nipa no mu a ebekọ menkasa ayamtim wawe pa no bi ne niema bia ma wo yam atim sayia WC ne kura ya akosi wo nkwansa akọje ho aboso fifiri pram no ayamtim ne nyina bekọ 3A herbal center dwene wo hunti wo se menka ntira wo se unum omaduro ni bia eni sunsanso boni bia wo nipadua no so tie ne se no so pa ebia mo nso batimi anoma tukwan akoba bia sa yumne yi aye bekọ achimwodan yakoye wo hene ne maame ayi se koko ha obi na se bia wo nompe ye batimi akọ achimwodan ba abeduru kumase asomdue bebra won ka se do ba jana mfa me ho adwene mra dabi wato apete kolinak dani heba Mr. ni apedank Mr. Heba dani heba ene kolinak e 3A Heba Center 0546 107107 0546 107107 Universal Natural Clinic sabra wate na Universal Natural Clinic ba ye no ana wo kire wo se stroke ana tipaye honam ya pa ne wo so kasem wuntene mu ade aye mre wo sori aboi wo da aboi ubunkoto dwa aboi o didi aboi o kasa aboi o tonyomu aboi o tiatia mu sa ya ire kurankro nom ne ade sa akwa de ya ne ye haye hwanu ye body sadwie sabia massage papa e ba kira WhatsApp e o massage mu ne nyina sabia typhoid nom ne o sa nom ne de kaka ho kwa de me se kuma se ya tonsu ha ya S line ya ye ben bonsium 0556 224 102 0556 224 102 mizonie ahoɔdenie mizonie ejajinam 5G nie ahoɔdene nko a 5G nie ahoɔdene nko a wate ase hwɛ ya de mizonie 5G aba mesrawo bra sade wusi nom drinks nwa bi egu yafuru mu no yete sa wo tete aduane bɔne ema wo yafuru edi a edua na do wo brotwene mu ma wo sa mabu be obati ase Sompa hwefo ne atiefo de ma adwene mu donte ka asem bia mote ase eye mizo na meka ho asem akere wo sa no anwumre yi surprise oba no fa ne pie na gi mizo ma no wate fa ne pie na gi mizo ma no na gi 5G ma no na do bo so oba no se ne bu afukura so sa ne ma kwa wono a obesa de bag na be si wo fi se wa kire de sampa sa drinks no ebi de da bi achi na ye de no so no ahoɔde e wo mu nti no se wonya mizo no bi no mu a anopa de betimi agyira ho akosi anwumre ye wo mango de wo ho ana ye wo abrobe de so eye kama papa na de wo mu ni
manager Daniel ewo ehwia overseas so 21st clinic ho wuduru ya de yehwe wo no na wo je drink anom preko be kind supermarket sister say wa abawa sport ho ya anomanje mama Esther so ewo Atcom Royal Ventures yeah after Baptist University ebuakwa PNC Ventures so awa anomanje taxi station ho any charity hospital junction edihwa ne mu Mr. Nasachi Enterprise so ewa safo abenchi oni VIP car park no ana di ehwane mu kwakwa chire company limited ewo Kofodua Eastern region tinyame ya adoma ye koduru hope ne abo awura ho ne akwajibi KG anase KF Kinji Enterprise wono so ewo Nrom Hotel haya so me haya Mr. Brawate eye 5G and Mizu phone number ye gusu sesia no 0246 270 221 0246 270 221 one other Roma and a numere making cadron channel de amount. Now, Yamia do me fear the beer, ya what is a case are. Almost sorry, Anna, buy and Tifia beer, ya shannon so. Case are age, my dear, a bar wakwemu, a basso was Sompa TV no so. Sompa 93.1 FM, Sompa Sunyane, and after Sompa Sunyano Munina so far. Abusia, Argentini Binie. Dada repairer accommodine, and a eka and was Sompa, Yabo Yaba. Omayina ya jo Bertrand ni ejay kaku na si AK Papa J so mayina ya jo no kwenya mianim ne tamani town ho ba bia kase no de ededam yankoso na ye mo adwuma no na ye no Bertrand ni ejay kaku na eka ne say fantastic Wilberforce na kase no sesa hia sanwe so hwe was it Bank of Ghana Mwaboka 2017 2018 2022 entidien NPP amanyo krono nna na dodan kwakufa na ndisi amanyo krono nyina no hwe ngonai jure ma ho awonti ase polos ewo kasoa America Town kenke house one ma eke hawa to aso no se ndisi amanyo krono panti da ben pa no meja ntrocha wo jure ndisi fo entropa ni entro se entropa o mutimi twa ntro me kase Francis Datus kasoa na kase ana wo se o ma nyina ya dwo na otie ya no bi ahwe na wonya adwuma ne yo Hailey Salasi Patriotic Voices goso ana was honorable Alan Kojo Chiramaten wonu a na eba wo the next president His Excellency Alan Kojo Chiramaten wono na kan say free goso Hailey Salasi dia eno no yenko ya nimwan wo wo ahene akwasi champion kwache ana wo se o ma nyina ya dwo ahwefo ne atiefo nyina na nwumre yi wo chia honorable Dr. Usu Afriye Akoto kwa bia so hwa kontabuo mu ne ade ne de bibia kire sampa wono a na boy manuane abuso say tim teacher Kujo Tepa anyina suso na wo si Madam J Mensa ma fra wo mpedo do say hwe yesra mu ada beja mo ma yentre niema mu o yentre niema mu pa ne enko ba bia to aba no nyina se be ya obi anka se bia se na se ye o Kofi Parliament na ka se no se Ghana ye wasumdue manyo nanso so problem no na se Ghana ye asumdue man nanso problem nko a agona bobikuma ya ho na wo hwe ye de free ankoma Foster na ka se no ofo ase ayerebi akyerem akyemansa ho no wo hwe ye wo se enti wotie de ekoso pa e wo Niger no a enti wiase ba ye no pa ye ba ye na ya na se ya ma na ye na dia asem pa ni my God my goodness etama you go so na wo wusu James na ka se no wo se hwe maye di maye lem maye latte ena mi tie mu e won kramantam no mu na bibia de dem kase no se de mo kenkan se na ba bia wudi amame na adusi poku ena e kase no se oboate oboase na sa na wote wo na sa na wote nya menka ho hoi Theophilus kwaku no se bra mehwa mu efiri sunwane na Sompa de mesremo mummie station ni bebre radio station aka muye de degu yasom wonte hwe nwa tim na ateko wote nwa tim na wote nwa omu bia no pa wote nwa tim na ateko nwa tim wate se Dareka Sante abusia ye fansie dia kira ye nko Ora Sante ye bo a Benedict na yesamu 4 penny Sompa FM akosia somua kukuwa maami ya Grace aya adwuma nwumre kama wono na daroma na hwe mi TV ne so enda busa foro nyina asile bia burger so maami prema ni ye sabre mi nya maami ani mu ahwe anya bete ni so kra tata me de ma so maami prema ni maami kafra me ba sesia me tuka ba sesia ye se me jeja me ho
me ba sisia me pe room 5 why room 5 one na ya meta da na boa na mpa no mu odene me pe room 5 abusua yam fancy Sompa 93.1 FM wote yanka e kuma se Sompa 90.7 so won kranza bropo FM na do achi Sompa 98.9 na sa hwe me e wo Sompa television so abusua yenyina ye de ni kirem e wo achem odan na yenua ba sof maame premier ni na ne maame ayie no asena enuru hoda abusua aduru ho maame nya mfinsia edioson enum na homachinya wa chem odan na bi oyeye na ye ne tompam ya kire senya asem keto akora o besu ahwenani achi pa gidi pa ya kire se enya asem keto a ye kan ya kan sen munkafra mon shade wate na ne kwasia da so ye bekọ na ase som e wo Pentecost asafunum e wa chem odan honum anopa nonkono kosi awia premtobre na yasa betena sibiem na sade ye yi na wo kwa hu yasa meka nti abusia mo meboa ye wate maami ya bere watia yi oh so maami kafra oni akonta meba sisi abeboa mo wate Mrs Genevieve Abrefa yeboa aka ohine ne Sompa TV na ATM fadofo afa na mo kire wodo yese bia obetena TV ne so a ene wa amma na se obiefo lives down friend na magaza na mpawase ma Sompa yes abusia asem mpadipa nipa na pa ne ho asem ada ase amoadwo Sompa FM